Opue ya wampuo ni kwao. Odi enijie ni mkransha. Abrabo mu afutu. Nyamsumu ani daso. Edi enijie bro ni panyina. Sompa ba ebe sunima. Sompa TV. Yabo. Sompa ba ebe sunima. Fawa fide no to sompa. Fato Sompa TV. Na ya wani pama o. Na unu huarada. Ifisa gudie munsemo akubenya. Ghana this year ya mamu nyina muacho emamo afishia panonum abwapemu Sompa 106.5 FM Accra kasa fidie so na wote yanka ye ne nkrabata ni nyina ya biebie mu hot bite ekase na edruhyi na nyankopon aya domubro nyabosome no ne da etoso aduonu enkron afipinu ne aduonu no mu ensem a yensem twerefo wanum efira chichi ni bencheye oman nturo no ne nturada so wanum saso so a one mukutire ni nyina gu fidie so osamufo pani owura taboate adama wayi di editie yato di hot bite ye frase nonum empamu na ya hyase pepepe na ensam no hyano se every Sompa 106.5 FM Accra so no eje no se me na wasante mantamu a ye ba tan na nkasa eye Sompa 93.1 Kumase afe ayiko FM 100.9 wamonso afansemi topete upiemu ewo Paris France abrochimemu a eno so yadanfo pa radio takwa aya Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachima na ya Sompa 106.1 sunyani ya Sompa 98.9 enkranza ya Sompa 90.7 ana afe doma enso ya Sompa 101.3 mankesimni ne nkwado ya Kingdom 106.1 udi koda no woti yenka efre chichi ni bencheye search babia FM stations ya pepian kuma no udi koda no so no wonsa beka Sompa 106.5 FM Accra wonsanka ya reskane na wonso wate yenka fre chichi ni bencheye yadamu live ewo Facebook no so share hosisi a Augustine adama wa page yan frifie ha abesintintan fidie no so Sompa 106.5 FM Accra Facebook no like page ni mayen yesrew na wa shama fo so enya bia yedan ahwe wo wia wa dwenkyere fato wonom na yamma akire emfa ensom YouTube ni Sompa FM live www.sompaonline.com website ya yesemu for penini owura taboate ada makutire nsem nyina potokasa mu brofo afoforo bi ka ho a wode akoguo wobetumi akokenkan bie Kanish Eba Radio Kanishi Eba Radio wamoso ebiem boyi obia ete yenka na hyane so se ensem wa na nwumre yi ya didi wontoa no empanifo wanom afa hoka time herbal mixture wanom afa hoka afa RSYD Novigi Studios wanom so eka ho bi just bread wamo hot cake no wamo ede aso yasene onga Mama's helping hand emaduane yedewu afa Leicester Company Limited wamo any main sponsor no ya wanom eka ho pa ema wamo amaka ebo na chi domidima for herbal center so aya supporting sponsor wono so aka ho bi ensem edidi untua no eniane mu bi NSA o mai posi adwuma ko ni fe no ewo mantifido emantem o mabamane se wo monsa so wura bi a wade Haruna Adamu wansa so wo mu se edie no koye die no koye mu nsem enam enanwumre yi ye bekwa kopinimu ewo ebono epoye emantanim anasa bono poye mensenanim na sadia omubronya no eko honom no opani kase a wotua MTTD adwumako na no wani amane boni wosofo mame otutu aturo wanum adi nkomo emu edewu sada na ema bia wanum di dwa
wo suhum adwa kese nim wo mo se bronya yi wo mo nko antena se ni enwe cheese enwe mponche sade ye sompa ye sompa chede wo mo so akwa ya adoye krata efri national chief imam akache ediaba edi ensam na wo se Ghana de hye na edom kuma no wanom ayensam kyerefo nhie mu ne edi ensam na wanom ka ebim se aye ya di munsam baba besomo bako central opani a wono wayam rahye bedwani wo ho wono so ade ensam bi apie montene nyina efa ne mpeso ya ho ene NDC amanwuko mu ekwan a wanom fa so na bako nsensam so womo ebetimi apene po masibre papa no so ya di munsam ebaba ababa besomo na global info analytics womo se dia wamo asaka wamo so wamo hwehwe mu bi a wane mu aye wamo sa man we ye fine kwara ya wamo so di mu ensem ababa betu ja ye betwapo akwakopie mu ewo obi man so a na ye kwakopie mu ewo Indonesia memo wamo kire mu sede nurse fuo bi a wane mu ampotam ho enkofuo bi ade niam bi agu akwan mu no aye hu ewo empotam abusuan sempi kan yenim ho ena anwumre yi hot bite kase so Abena Abadu Adepa Kwofie mesi adwa amede somo abusuan yadase ye free samno ase anwumre ade amaw na sede ye nyina ye bedi bronya na bronya ye hyase ye wanum si bronya dua na ebinum asabi wom de si asase abai wom ntijayi enti na wasa oman posi adwumaku no wanum panifo keka wom ho bomu no wom te wom special Christmas team na wanum ti wom gu montene na wopie mu wom antifido emantamu a northern region asam na mekan empanifo se wom a wom potam obo banje ban no wanum sa kwaso abrantie bia wono de Haruna Adamu ya ne mfinhia ya ne be se aduonu ensia 26 na wanum kire mu se Haruna Adamu yi sabio eniema wo ye won potam ho no eburu mpensen na de atwa wonom awo kora nam so ma won sa kwaso ne paachi ne sei wa kidnap abayiwa bia wanum susu abayiwa no esakora na age elwode na kwahya dem obi nim se wanum kwato anansesam se wanum kwakwato de adwom se bia lalabai anwum edejeje nkwada agure na bia wokoto bia man dia posifo nso mu ntumi nkyere nanso no wo mu susu se ebeye sena ko pese wode akwada no fa kwambone so esanse akwada na ofu nim ho hwe ala onam se bu akwan so eye Haruna Adamu nam se bu akwan so ekukura akwada yi ekwahye ne dem ahofo hwehwe no posifo nso de awunya akwa ebeka se 24 hours nsoen enti ne monko na monko hwehwe ne kakra se 24 hours so na mo ahu na yeso yehu de yebeye na wo mo hwehwe buwa no mo kohu sa Haruna Adamu yi wono na achi akwada no akwakwahye dem ebra posifo ekoye a wansa ekoso ne po achi no Regional Criminal Investigation Department opani a wotua wono ano wane Sompa kase ekasai na sadia wonom ensa eso Haruna Adamu mu na wonom ye hey ya fa ne shakanim asa wo pese wo doje asa wo pese oyi wo mu suriya ya twe kakra egu homa so sei netiye Go. So that's the guy. Etino abusia sa wo hwa yen e wo Facebook ne so a eya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra bra na be hwe wani so ade we posifo no wamode wamotoyota pick up yibie de akire da hɔ yi ade akosi so na branch ne sanko wo yikubu enku odwane ene wamosan ade ni mutew ene ade na tena eya ka ne chance ni mo no eto no na mekan yi entino IGP special operation team no wamu amukopie mo ewo tamale wamu ekire mu se ebronu bia no ede dalugu yiri ye no ewo tamale mpotam ho no amukwachi abrantie yi a
wa mu susu se de wade akwada kuma a woyɛ oba akwahye dan me ne de sebi ekura adwen bɔne ba otiri ma otongum ya yensa akwakoso nimu yento ansam no so bronya na mu ensam ne da so egina na buru epoye emantamu MTTD adwumako ya wo ho wopani kase ya wotwa wa no ASP Gideon Nanteb Gutin wane yamani boni osofo mame otutu atuo ya wodi ne dwuma ewo sompa Tachiman edin komona ne nkomo twetwe mu no ene wode to dwase se wo hye afibia ne ebedi bronya sabio sade abonofo sam ema ne homene so ewo mpatam ahodo afei mansina ahodo mu no upie mu ewo bono east mpatam ho no mu a Tachiman wanu mu kire mu se sade opani otu MTTD ano e kire mu ne se asade bronya yi de wo mu ahyeda ehu abonofo sam no massive bia sa no na so ni nyina mu no kakra wade to osofu mami wotutu otuo enim no eni Nyamia Brunyano, as compared to last year, you recorded 3 cases from 23rd after and now because you recorded 1 fatal case and 2 serious cases. Now, my question to that of awful. Yanya Christmas festivities. That's one. And I mean, say nipa bebre betu kwan akọ omukron during the new year. Omuya year e kwan so. And now mo nkoye wrongful overtaking. Overspeeding. Obetu kwan a I say planning ujene no. Peda be ya e bia metu be 6 o'clock. Na kwadru be kron e bia 4 o'clock and 2 o'clock. O plan ujene ni sana. Na say won cost speed. Don't pro ho e kwan so. Ana said ye be ya ubetumi akọ ababa bedru yiye na wawo nkwa eda so kura wo na afoforo nso a wode wo mo ena kwantempo ahodo so no wo mo nso nkwa ekura wo no na afe asakọ apraba betu wo no nti wo mo akire mu ese education course wo message nkafo ni bia wonom afa ASP Gideon Nantib Gutin wono ena MTTD adwumako ni fe no ewo Tachiman Bono East Mantam ne mu no wone yamani bonin osofo mame otutu atuo na ohima frema otutu atuo dodo na afra no osofo mame otutu atuo wone no atwetwe nkomo ya yede adane akire ede asomwe na abusua yada so agina mu ewo branya mu adehye bia sabi nyankopon aye wadom ema otimi kika wo mo ho bomu aye ayeye de wobi wo hɔ no mu asabi wokosra ekunafo wobi wo hɔ no mu a wokonyanka fie wobi wo no mu a prison ɛna wono so ekoye ɛne kapreda masempoa sɛde wo mbetumi anya bie ɛde ahye wano pipiripi mu nti ama bronya no so agya wonom ehunu how are you ɛna wonom ekoye na opie mu ɛwɔ suhumu a edwadifo a wo mo ɛyɛ mma Suhum market women wanum so keka wo mo ho ebomo ekoye donation chenchire nchepa wanum so wo mo kopie mo ewo akodum Christian village na wanum ekoye sebio emofra wanum esin woni eja won ho ekwa aka wo mo kwa ya nkonam lonely ewati asefo asase so no wanum koye wo mo adoye drink cooking oil na chese enwo ni anwa ni nyina bi ka ho emo in biscuit tofin kalowa ni nyina bi eka ho entade mpaboa wanum di ni nyina bi ekoyi yamani boni kwabena nyako ene emai mame ana wochia wonum ano mame Esther adukpo etwetwe nkomo Yeah, me want to say, Bible say, one young ma union, one young mono asafo uradi. The same market women, I was soon, na koko, yam penny, I owe him yakoko, yentine persuasion, horn yet one, Anna, unkwaso, akayako must say, yet, yen mad, then would did. Now, a yin kuto, yayet bebre, yako prisons, yako police station, yen one more says one, what the brunya, and you want penny first say, one better now, Eddie Brunya, sent to Yakai, and a crystal kind, the same thing, which I say, Yako Shrawon. Now, you know what two did. The same thing, Yako station waba mo aduane drink ni nsuyo efiri wona ese ya ba orphanage ya SOS ya mahada na your first day ya ba they call Fodria reasons na ya kwaye wadoye sana Kristo kan no the same thing e kan ya koma say bro ya kai Yesu awod the same thing Yesu ya kai ya ma yenuanom ene ye nkunu sasa akola hyebra wonimu nti aka wonum akola hyebra won akola bi a betu chama no Wuhu akwada bi anka ubebo wonsam de ama no sha suhu market women wanom ayade nyankopo ensha wonom wo mu kire mu se suhu market women social responsibility na chesa fibi ya wonom eye enti wei enya ade a wonom edi kan ya wo mo aye bini mame Esther adukpo wono ena di mani nyanim ema woni ama ne bo ni kwabena nyako ekasa ye na mame a wono so wo share orphanage home ho ya wono so eniemanim wagina ne mpanimfo anemo ekasai madam ahama
wono so ensem kakra odi to dwani aso me say yempo ye ni ndampo na omo surprise ti eni aso ama abrusu ti ne yewo ekan etro mo nsenya me hira omo urani nyi omo kese ne omo hwe omo fra ne ho bia no ese asafrani na kasa instance ho mama ni mo fra no me jira me pelifo nyina na mu e ka senya me hira so ho market women for o adifefe a omo eye ma ye fe nyama mo di bra ye bebe na be boa ye nkola no eduane wom samina wom bibia a mo di bra bia ye ni aso hu ne ye be kanti ne kan senya me hira omo pa market women de wa only market o ma di tonti no bia di kanti bibia wom bi na omo di bra ye ende ewie enti no niema wo mo di kwa ya de nkwada pe de mpani nyina bi ewo mu a suhu market women wanom adoya womo ekoye ma akwadum Christian village no yamani boni kwabena nyako etu ensemi ehyeyen a wopani a wono wagina mpanimfu a womo nyina wo orphanage home ho anemo ekasa ye madam Ahama Edith wono so ede kakra eto asoda mpanimfo ase na abusuya hya no so Sompa 106.5 FM watu gusu a wutie hot bite kase ye de kase kwa kopie mu e wo Mentifedo emantemu na opani a wono wosoma de hye se opani a wono agina wo mu nyina anemo ese emrahye bedwamu wakwakwashum wo mu nyafo Mahama yarega na asem na meken upie mu emrahye bedwamu a edom dodo no wona tua wo no ano ese center boat na wase Nyakopon yadom ema wanum kofie obi akọ ne pesua so obi oyem rahye bedwane bia no eye bronya yi enti na akọye na bra wo kọ no panimfo a wanum Free National Democratic Congress ndc amanyokom no wo mu yi ni pensia e de kan ne ho se kwa wo kọyi ye wo mu si ye di bronya de bokonsensam ene de esisi ye nam so ema otikru brawie enwoma so tumfo se tutu na ebo odi ne yakọ ha ntoma wanum tena so ema wiase wo mu bo akire ede bra omampani no eni pensia kan ho na ko hu boko na ba na wo mo ni wo mo eni nkomo na ye nhwe sede susai ede bode hono befa ebere wo koye no Sompa kase ni yete ho ya twe kakra gu ahoma so sei nete taba anu wosa ame dolete dis ne MC kena so ne for sound page sound page an be president yem ya de president su na kena amma no ta na be boro without you you ko an kena ma fra ngu fra da ma fra ngu fra bona to ni ta kena ji no wasu ka una ko yela bergo ma yella you better program the my kapana so askele una nyama na mi no askele but no le kena ane starting from Garo and Bravo Dr. Anaba ka lemore bendo MP lawyer duma da isi the morning serving MP yore asa Ebenezer honorable Ebenezer for the part and honorable Lydia Mantia the saying that nobody for MP can the money with pushing MP Ajia like Kuala Corona don't Sunyani West. On pass on to my honorable that don't be the partner here. Okay, I put that on. Kabaku Asado Kabakunda. So now, the last summer page. We are on Ponga. Openi okasa ye eyo wopeni a woye boko senchemra shebedwani onenya for Mahama yarega wasanso eye openi a wotua edom dodo ni nyina no ewo emra shebedwamo ne nsam ya wodi tu dwa no enti no kan kurom kasem ni nyina na madane a kire di asom wo a wacheche mu na nsambo ehye ho no wo mo ekokosra eye boko na ba ewo Mentifedo emantem boko ewo abra na NDC mpanifo besensia eka ne ho a wonom ekoye ne nyina efa nsam esisi ye ekwawi ase branya nyina mu no na wose wo mo ko ekosra mpanifo na National Chief Imam enso de krata aba mountain na ebusuya nyina ye bekai se ena no fiada no awrehosem bi esiye ewo ho Wanum Central Mosque nam so ema etututuo bi ekoso na asem no ani aye nyan na wase Mozrami som echisa niema no na afei wamo a wamo ye mpanimfo ededada Mozrami som nyina ano upiem wo mantam dunsia ni nyina na wanum se wamo ho adwiri wanum pa na opani a wono why National Chief Imam Nuhu Dr. Osman Nuhu Shaributu wase ewo mu se esiye ewo honti empanimfo be se mienu a
wupiemu ewo ho a wanum eye Sheikh ewo ho Sheikh Ali Muniru ana afi Sheikh Anas wasi wotu wanum ema wamo ekoyi a na voter regional imam Sheikh Anase ana eja deputy wano so eka ho bie ema wanum ekwo hwehwe mu a ekwo hu sesabi die esi ye no eye abonefosem na wanum mozramifo no wanum esososo na nimu no ana wanum kire mu a wasi sabi wo hwese de ara watew ne ho na efini nkekawa eni ne ho na enka mozrami som enka wamu yi wamu hu ehu free sa eniema nimu na so akwa basa no wanum akondeme kura se enya ade a eya ade papa e wose ebi esi bieu na wane ne mpanimfo nyina ehwe ese brebreyo ana afei asomdue mapa ebetumi afa ntampefra ewo ho ene ne mpotamo ne nyina afa etututu a ekoso yi eho National Chief Imam say wasra mpanimfo a wanum ewo mozrami som wa afa nyina se enkyekere wanum guso wanum de kyekere no enkoyie emfa ma adehye na wanum asabi wamo so ho kaye ewo se tututu ne ho so wamo nka wamo akoma mfanto wonyam na woma obi biada speedy recovery na kyesa wo ho ntwa wontem na wonso etimi di bronya ni eyie sade ebeya bibia ebetumi akoyie wose ala enhira wo bibia na ala enka mozrami sumumom enka Ghana dihye emom se oyi amanyo anabi enka obi biada emom na nyankopon enhira our motherland Ghana na yemfra dumu enkwa dumu ya kratai Dr. Abubakar Mohammed wono ena nensa ehwase we personal assistant at the National Chief Imam Dr. Osman Nuhu Shaributu ya kratai efri wana kache ede ebaye ebusua wasugusu a wutie hot bite kase ewo Sompa 106.5 FM Accra yatwa ensam no eso ewo ensam foforo na empanimfu a wanum eye kua wanum ye kua ewo edina egwafu ebrim ye no ewo mfimfini emantamu wamo ena wamo so ate edei obi beka se atadwe wanum ate denne said ye 7 no empanimfu kire mu ene sei empanimfu a wanum ewo Cape Coast yaponim wamo eni empanimfu bia wanum efri aya amanone eba ya wamo ebeye ntete yesonsonko edema akuyafo nkanka wanmu a wamo dua no baye kokoo eni atosode ye ewo eye edina egwafo ebrem keye eka ho be ka sekea wanmu kire mu se akuyafo no wamo ede wamo befa ntete mu pa esanse wamo hwehwe mu ano wamo se abrofo fertilizer ya wanum edigu wamo mfudie so no eboa ema enyini brombrom de nanso side effects na wo ho na ya na edoso enti no Cape Coast University mpanifo ene omo fra ma no ne ba ye kan wo mutambo mu no wo nya organic wana wankasa betimi aye wade ofie eno na wo mba kire akuyafo yi na ebra ya ma ne boni Eric Anan ekopie ho no sei ena akuyafo ne ditudwa Adwuma de oye adwuma obi abezize ofia he kwafo nti asra hwande enimdi a yebusue yeba kyakire yebokwa amiamia kyakire yan ahona wonsuan so amawetum na wada aye adwuma mo abo oman Ghana na mboko adwuma no oye adwuma oye nti youth no o mayemfa ehunhyem enimdi na a free isuapon UCC on research no is about compost and biochar na aboa ma after yebia ade no waste no yentum gusa na se enya mbo so a mbo no waste so combine na san yemfa so de edema ma de yeduma wo efu se me yisu anu so na de yekuade a ema asase no emu yenyu ama mboa microorganisms no so so mutumi di agro na ama asase no so aelus ma medua de no so a root no so etumi attack nutrient ye beda mpanyimfo a omutintim sa adwumadi edema ekuafo e wo keye important so improvement nti na chese ekoba say yebetumi di sanema no esiesi asase no enadwumadie no ekuafo nankasa beye ade akomunfo so akwakohu the difference o mankasa ade atum se esu wo mfaso so mo de beye adwuma na chese neno ne wo se tete ade o mafamu entity ya di omo afamu anasa ya kyerɛkyerɛ wɔnom no wɔmo ade beye adwuma Madam Victoria Danso Abankwa wono ene opani a wotua agriculture no ewo edina egwafo ebrim commander mfimfini emantam ne krakra mu no Dr. Alexander Tete wono so ani pani a
wone eye Cape Coast University ene wo fra manane ba ye wo ka wo tam si ani setwe ema wo de ntete ya somson kwen ekoma akuafo no so nsem ni ye maame no no ye papa no ma ye no ma asan afeni bosumi kakra bi account say umenya abefo dia oni kan say ye resistant to climate change ye to so me no so ne say ibitumi ade no mu dia fa abehonhon ne dia toatoa so no oni kan empty fruit bunch no so ibitumi adane dane nyenye hum dia wo etumi aboa say fertilizer ama ye maame no ne ye papa no so etumi yusu boa chin inorganic one na ye koto dwa so essence ye nsase no ena ne krakra no so say ye ni omu be fa entity ye ni mo manka so mehu entity APT no ade na science ni na koye na ade ena ode aba se mo ye we butaye ne se na ebitu ana mo ya ye science ye ni mu ni etu ana na ya che adesua esanse adesua de eye usua no na wadwemu bie na wonya suahunu bebre na wadwuma ko a woye no wanya musuahunu na ade aye adwuma no ama adwuma no so atumi akoye esanse no ane mansa ko wa no akuafo bi a wonom ewo commander edina egwafo ebrem mfimfini emantam no womo ekoye ntete de ma wonom Dr. Alexander Tete wono ene free suapon mu ene panimfo a wonom akwaje ntete ye ewa mono ne wom baye womo koye ncheche ma womo kwan ye ombefa so na womo wankasa fertilizer ya asase yie no womo aye bie na womo de agu womo no baye so na asodo so ya yamane boni eweka nan ya bre ne bra no to nkra mfimfini mantam som ye no wadi mu nsam esom ye na abusia Global Info Analytics one mu sanso di hwehwemu fufuro bi aba wo mu se Ghana for bronya ne de madi pa wo se one mu tekura se obi ejina baabi no akasa bronya de mahu so a wo mu de wo mu so wo mu ntie se wo ma ya hwehwemu afa bronya ho wo mu kire mu se Ghana for be se wo ha mu nchichemu abupen no aduonum ensia 56% wo mu se bronya na ye de de ama wo mu pa se wo de toto afi atwa mu ho a Ghana for 56% say bronya na the Global Info Analytics for na kasa yi. One muso hamu nchichemu abupan be say aduonu enso 27% de. One mu de omo say akwaya sechinsa ye aso omo hu say de aso omo hu say ayeye aso omo de omo hu say o etede te ya wotemote. Ena ohamu nchichemu abupan be say edumienu 12% enso echire mu say oh ate abafom atiaba from 12% nso esa atiaba from wo hamu nchichemu abupan nu nom 5% fo say wo mu de no opinion na che so wo nkyere wo madwen wo ye wo dan wo mu de wo say adamusa wo mu nenamu ekoyi o ankoyi o emfo obi aho na afei wo mu de wo mu hwe animu pa kese ese se de bronya yatumi akoyi edi ama wo mu enti nyankopon ya dom ne ye bo ai aben se pre ye kwa kwato abank wo beto aban yi so 70%. Na wo mu kire mu sei wo hwe se de Ghana fo bi a kire won mu adwen na wo mu praise aban yi a wo mu se wo man yesa na hene Dr. Kasel wato ba forcing won mu kire mu se wo mu nya ni de ni wo ye buei esan se wo hwe se de wo manage economy no ama economy na gina brane na bronya yi hamu nchichemu pa bupan aduonum ensia 56% ese aye wo mu de na ni nyina abasobo enkoma omeyesa na hene Dr. Kasel wato ba forcing esan se aye wo no ene ni mpanimfo na atoto niema yie na wo mu kiremu sei wo mu nchichemu be se aduosia ensia 66% se nyakopon ya dom na se wonu mu kwakwakoto aba pa dia oh enkasa 2 test no wonu mu nyina be ka se womonto asubio esanse eniema koyi se womuso wohwemu last year se de bronya no womus kiremu a enwe ne se na obi kura ntimi anku aponche amfre ne nuase me nuamaku aponche ntibra baji bi no wayi ne made ama no na afei ebi aku mponche aku enantwie aku nwan enkokọ taki ene de ekeka ho na kire se akoyi pa na Global Info fo se de womuhwehwemu a womukoye fa economy no ho ene eniema egugu akwamu brenya yi no wa mu kiremu se asede oman no ekoyie no is at the right direction empanimfo directing ye nkakra ye no so wa mu di mu nsem epiedwa Sompa hot bite kase so yada ne ehedi ama wo na busuan tete abetwa su a eyema baby so nti ya fa sedama Leicester Company Limited wanom no amde Yas toothpaste ene Yas toothbrush de aba wanom kiremu se wo yo bi asabi wuchu sia aye tapra moja pa yusu wo brush no na yusu wo toothpaste no wo mu herbal ho
wɔn whitening one wɔ hɔ wɔn san so ɛwɔ toothpaste yankasa no ɛyɛ total care na wɔn kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ wɔsi tie bia yɛ wɔ wodi wokɔ na sɛ wokɔ akɔtɔ Yas toothpaste ya nipa no wɔtɔn no betimi anaka wafe wo sɛ de akyerɛ no na wahwɛ ɔsene kala na ko ayi wo de ama wo na aboa wo ama wo se anya ahoden calcium wɔ ni nyina mu afɛ de ama ɔsene apai white obi bɛka sɛ bia wakɔyɛ tooth white ne bi ɛso na anya bi ɛyɛ Yazefo wɔanim toothpaste ni wɔn brush no ɛno ɛne yɛ kanfo ɛde ama wo ɛwɔ dwa so baabia wokɔ dwa so a na wo so wapɛ bi na aboa wo wɔn ɛsɛ baabia wo bɛkɔ bia ɛyɛ Yaz toothpaste ɛne ne brush na wo so wagye wo de from 0506 0501 619 588 0501 619 588 na Yas toothpaste ne brush no wanom enyo so time herbal mixture etiri di yade malaria away na wase se tontom no oyo ba na yefra ne female anopheles mosquito waka pɛ wama malaria wonya de ma pɛ obehu ase wo hɔ no mu a na wanum ayo ya se wanum nyode na honam ayo boho mi pacho ehya ase sa men twentwen so ememubungu hɔ time time herbal mixture na wakwa kopɛ bia bobɔ na aboa wo atu etiri di yade malaria no so e de free ni padua no eso na empanimfo se ba bia yeto aduro bia ubenya bi ato na wonso aboa time TIMA just what kenke ni oko ya hyase edi kenke we de se apoapo nkyereni wase wantonso hie mu anko enim sensuo mu gu ahodo da bi se de ye di kenke bi pa ma ebo ya funom na just what kenke eba ye ni edi ye na ye di bio esan se ede eyemoso one bi kon na ye na ne bo so de da fomboko eye just hot kenke wanom etu etufo ede ma obi a wutu bi akoton wudi kwakodi ujuma ukogu fridge mu adi san se etimi di fridge mu na watwe mienu I testify me kan na dawo eye just hot kenke 3 weeks kura begu fridge nim ubeyi ade be hye microwave moton said ya fe ni anu an foforo no dome commercial bank na chi ne ye no eho eye very very hygienic place a wobetumi ede owura hye mu se undi nya yade bia emfa mfrechire enti no wodi atwi mokwai na ye ohyeto che wo che na mpapa bi na fra yen na yemfa kenke ne bi emra wo 0256 068 832 0256 068 832 eye just hot kenke onga ileleyi unya just hot kenke no ubeye moko ana abeye hyeto unese ebeye da unya onga cube ne bi na bukitwe bi na wudi atwim wudi a utimu say yes when ya aduane ekoyiye mama eye onga mama's helping hand mama ensa no boafo eno no eboa wo mu nkase emene wo mu di bronya ni nyina no anu mo de cheche ye wadi edi stimi go to aya ponche no apapo no aha ye wadi edi stimi bie ye wadi edi stimi fish ye wadi edi stimi eye nantwie ye wadi edi stimi akokɔ na wose wanom aye bi 3 in 1 eye mix a ubenya garlic afi ubenya onion afi ubenya ginger ewom a no so ewo dwa so ye onga cube honom mama nsa no boafo no kone kopa bi ileleyi eye onga na midimafo herbal center busua Dr. Time da so ma ya wo kachi o enti no yakopon ya domo de wugusu a wudi bronya ya e bia wahyase a wo wi nkokɔ no won hya danche so ba bi yo ya wo wie na yade abra Dr. Time da so mpacho wo be hye ododo yade na ye kranko chronic e midimafo herbal center ene ye kanfo de ama wo sisi yade de mu odene stroke ya nyodwe ye diabetes ese kire yade me pacho ye kanfo midimafo herbal center e de ama wo awo no mo pa bi ha bre mo chinchina bre manante bre adanu mo su kwadanna amane eye infertility both men and women me pacho Dr. Tamida sesa momra wate no wo ba hye mu amamukomu ayem ha eba na wo pade ato na so nkwa de a eye medimafo herbal center na malaria typhoid ene de eka ho ni nyina no wote ne se hu efiri nipadua no eso na wose pokuase mayira wa akra ha se bra no ma yade no nyira wan mu a wo mutie yen efiri kumase asante mantemu me pacho agogo government school na wo ho no wo mo ne no ne din hwani mu Dr. Tamuda so nko a
and we bo watch we bunkum any ni fa we hu ni somebody no da so kakra Sompa FM. for the time ato ya de no so kwai e ma ne 0244 774 282 0244 774 282 midima for herbal center no wo betwa mfoni bronyan na mfoni ni wo hu sa wo na uginam na ho kra ye fe e chen kane no a eye RSYD Novigi Studios ene ye kan for e de ama wo odofo sa wo pe baabi e premier wo ankasa e bia wo film bia wo yie ana mo amutwa twa skirt no mo pe baabi aye no ama ye kama me pacho mo me han ye ho e ho ye kama e ho e de da kwamu ye wo professionals wo ho no mo a wo mo be kire de wo be ye bia photo shoot ana apese utwa pre birthday shoot ana pre wedding shoot ana say e bia wo mo be wade o so mo ye shower de and bridal shower ni nyina betinya beje ye ho no waye RSYD Novigi Studios na onum si yanka che se enkraheya no wono mo wo e Malam Abaze First Kokroko Street na so junction ho afremai na book yen na yanka nchire se eho ayema enti frɛ yen 0574 715 778 0574 715 778 na empanifo enyo so ebusu anwumaku Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani owuntie, passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem ye demo. Ani ye demo ampa. De se de, edutwam Atlantic International University, America memu, abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresa no, aye more. Oh, missing minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyin be to mu ansa na ye TS ka no. Connection na ensheda nkoyie na esakatra say wa page mu amahode bam connection ne mu de wai obo wo de ba de kra wa ba do kra wo de ba de kra ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia Kumasi say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwedie yinkrato yaso Sompa Achedie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi konwo nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa Sompa 103.3 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronyen yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahadada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na proposi prepa oboadu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting mu biem 0598 559802 edia waso yetara 1 media anasa Blessed Foster na sadi afibia ye yesompa achede ne mamono afi de ne nyame ya domo a eye new year dan wankasa 1st January 2026 ana niema yensa kanyina ye beche enti se we yekunani a hyanon so se 1st January 2026 eye new year dan wankasa no sompa branches bia eben wo ahyeta e wo Ghana half na baabia no
ho said ye beya wonsa ebetimi aka woneyema eye first come first serve mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2025 yaba Duma Fest Festival 2026. Afinso 2026. Duma Fest no. Basso. Yeshasye. January 2nd. 3rd. Ekopim 4th. 2026. Ewo Dumasia. Sadan. Sunyane Dumasia. And Hobeye de Bruta. Brabe witness the Ghana's finest artists. The likes of Kwaku Smoke. Family. I'm Rado. Me I see me penny pa. Because sounds why I see me did. When the shade. And I cannot deny it. All of my love for you. Now the legendary Ophelia live band in Soba Wosono. Sponsors 21st Clinic. Down delivery. Box and bottles. Jace Ackley. Big Drop Agency. Cowbell. Twisco. Holy Crest Block Factory. Plug Lounge. Isbeth Hotel. Sheila's Executive Hotel and Lodge. Media Partners. Sompa FM. Sompa TV. Nasada no. Obi bi o peso beton ade no. Ombebu kutebo. Sika kuma bi eno betia. For 024 188 3559. 024 188 3559. Duma Fest. The pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the sun. Sompa TV, Emma Aketiapa. Ebusia market yapa yada se watchen yam ya jiabua fon krato abasha no se usie hot bites no sia bremu ekase ye ne ye de ase nonom empemu na yeguso ayesum we yetoa ensam no eso ewo ensam foforo mu Owura Sameda Kon wono na ekase upiemo ewo Office of the Special Prosecutor OSP Nakachia wono ni pani kwanchefo da nkitahodie na afa research and strategy se ekwan ya wono befa so ama office ya wono mudi wo mudwuma se wono entackle kata hyehye project kankan dirimudie no wono matimi attackle ni ye no wono ni pani a wo kire adwen ewo ho na nensem kaye mu no na wode atodwa kire mu sei senka OSP atena ye no wo se ama kenye wase sede owura kisi ajaben wo bo atwuma ewo ahyeye ho ne gai wase Ghanafoɔ bi na ehu wase wanu mu asabi wamu nam sebu akwan so ejeje aban ni sika enso bekom na sabi nipa no kura no waye ghost na kire se wafrati asefo asase so kwa dada enso na nipa bi ehyehyɛ kire a yesanso atwa wonom ka ya ne nyina no ebo oman eka wase bese opepe sika bebre ana oman oye owura kisi ajaben wonam ne modern mo eni panifo a woka wo ho ewo sa Office of the Special Prosecutor hono wo aboa ema oman so yensa etumi aka sa sika no na owura Sameda akose aya na ensem bi ekoso se efiti bra wonom di owura kisi ajaben betena asa asoye hono asa wonom hyeda hu ai ni won prosecute wo bia ene won sentence wo bia ene won jeli wo bia ene fa hinkosi hene wase Ghanafoɔ wase munimu a aya munya botere na wo mu enkyerɛkyerɛ mu wɔtwerɛ sansɛm nyinaa ɛwɔ ne hwɛ anim ngoma Facebook ne so ɛna wɔkyerɛ mu wase foforo kora mpo a ɛyɛ owura kisi ajaben ɛne atena ya nadama wanam aboa agye si hɔ ɛyɛ tema ɔyɛ refinery tɔno wase ɛka to ne bro ɛnkeyɛtɔn enka sabre kura nko obi dia gonto so yanka eye adwuma egu sa kwabrane ni botom na so no owura kisi ajaben modin monti ene atena ye mpanifo a wanem ka ne hunti ena enei to no eda so ye oman ne dia ene kura sha adwuma se a wanem bu adwuma gidigidi pa ya enya sam ketwa entini so obi kasa wo hu Office of the Special Prosecutor owura kisi ajaben ne madebo a wobo a wajitu a enye yi wei ensem a owura Sameda Kon ede afri ni Facebook no so no wode aba Sompa yada na echi ede ama wo na ebusua yewrebu awo amanyosemu ekakra enei edonkuma wonom wo mrahye bedwafie wonom akasa ne nyina ne se o ma ye press conference na wansen kan yemu no mo se ensem bi ha
ensam so de ha na waka na wasechire wo se na yehu se wo yam yoya na wanfe wo se a yehu wonum se sika na bo esom $214 million dollars Donald Trump sika yi na wo mo ahwehwe mu ahu se the Bank of Ghana abosa ka enti said yato na wiase na se wo mo ye rebranding asa de wo mo pese wo mo dane niema ni asa wo mo pese wonom katakata niema so na se wonom aye ne BBC bis basa na se wo mo akova so na aye empanifo ehu enso edom kuma ni kire mu sei wonom hwehwe mu kakra wonom aye no wo mo hu se empanifo ama oman aboka ni nyina fa Bank of Ghana ho no pani a wogina wonom anemu ofo ase ayerebi emra hyebedwani kane no no ne so ani a wo hwe works and housing ensam so onanyamfo kwadwo ponkroma wono ene ne yama ne bofo ekasai save water to villages, schools, clinics and farming communities. $214 million would have employed many teachers and nurses who are struggling to catch the eye of the government to pay or to issue the necessary financial clearance so that they could be recruited and paid. So when the government tells you that they have lost $214 million, it's not just a number. It's jobs, it's roads, it's people's lives that they have lost. That is not the full story. Again, if you will remember when the Gold Board Act was being passed, we spoke extensively about the need for traceability so that Ghana's money will not be used to fund the purchase of galamsey. Now, while the financial tragedy unfolds, another crisis is deepening. Illegal mining is continuing at unprecedented levels. We are observing on your television sets the destruction still of our forests and water bodies. Yet, we are told that the purchase that is going on is not a purchase of galamsey gold. If you check the data, the export numbers by the large-scale exporters hasn't changed much. And today, there are no other exporters in town except the Gold Board. So who is buying the galamsey? It's a question out there that as we go along, we will begin to point direct answers. What is even more worrying is that in the face of this devastation, what we are seeing are statements being issued from the Gold Board and the Bank of Ghana trying to obfuscate, rely on some words in the original IMF draft to suggest that this is speculative, or that this is a significant downside risk. It must be clear, a loss of $214 million has already been made. It will be about $300 million at the end of the year. Onanyafo kwejo opon enkromaye ofuase ayerebi emra hyebedwani no wono enagina dom kuma ni nyina nemo ene sompa kaseye etwetwe nkomai wonom eye press conference na said ye wonom kiremu no womo ebra no womo ti abam no said womo di gold board ba ye na wonom yes womo ede niema gugu akwamu na gold no womo atimi atoni ye na wonom womo kiremu so womo de no eye gold for reserve ni ade na so wai womo di gold for oil eba ye wiase na aye nsem bebre afi aban so ba ye wono so dia wode ba ased ye wo person wono yo omo de no white elephant bi ene ade nam so ema sasika ya waka ho asebi say Bank of Ghana wo mabo kai $214 million ya wonom achechebu ensem ne de bebre na eka ho ye be yi no 1111 e de asomo ye toa ensem no eso Dr. Kingsley Ajiman eye opania wono wosoma adehia wonom ewa Abuakwa South ese emrahye bedwani na wakasa kiremu se DVLA Metro Driver and Vehicle Licensing Authority wonom empanimfo eniema awomo aye no akoyie esan se empanimfo aye say eye car plate dia womo tra number wo so behu AS-9394 that's 2022 wanam esesa no na wo mu kiremu se Nyankopon ya adom a enka yewura opepon busumi ni mu ana ne dedi kan ka January 1st na wanam hyase edi new number plate no edi aba na DP obehu ase bo ho ene obehu ase fefefefefe na wonum kiremu se said LI 2180 ema ho kwan no eye road traffic regulations no 2012 de no na ema ho kwan ese wo mutum ye na so said ye DVL adwumako no wo mu hwe din hu se asa wo mu niema hyedan so wo ho akwankoro saa enti no wonom ampentem amburu nsuo ama wo mani anya kokontem enti ne ewasa wo mu twentwen so kakra enti ne wonom asuspend ne kakra no mu na Dr. Kingsley Ajiman DVL ma ya de sasana nipa bebre na ekasa ene obi ho no kura wo mo yese wo mo sesa neeman wuyu ni wo cab free porto afa obehu de bebo ho na ya sticker ebe wiase na ya bibisi basa sa wo mo suspend no na wo mo kiremu sa neema gu akwam yi a ena wo no be hyase a
I'm getting to the last of every year. Anybody that purchases a car will register the vehicle in the ensuing year, get a fresh registration. Because largely vehicle prices are made by the year it is registered. So if you have a DVA, these are temporary covers when it comes to motor insurance. For instance, some call it direct from port, others call it departure from port. The insurance cover that is so limited. It covers just the driver and no other person that's in the vehicle, in addition to the third-party risk around. When it comes to it covers just the driver and a passenger without any other person in the vehicle. I realize that we use these DPs and the DVs with full capacity. Everybody that ought to be on the vehicle is in the vehicle. It poses a very big risk for us. So that is why I'm raising a concern that the suspension of the new enforcement, meaning people are going to continue to use the DPs and the DVs. That regards to our third-party liabilities or third-party risk and is dangerous for the community. Openi wakasa ye ebua kwasa otumra shebedwani onenya for Dr. Kingsley Agemain wanonso ensam ya wodi atu justice DVA lejume kon se nyakopon ya dom nanka 1st January ya wonom ehase ama number plate no wonom aye bibia foforo no wonom atwentwen ne ma so kakra no wonom atumi aye ne sade a eye esan se uhwemu ase ne ma no ehyedan toto yie sa betumi ama ne ma na se djuma no akoso wano a wono so abo wonom abaso onanyafo George Same anase onanyafo Sam George na ekasei na sede ne nsam a wadi atudwa no wose sede empanimfo ba ye mehwe ndc amanyokuo na wonom ehase ede ne magugu akwamu a wamoti good board eno kura ho nsem bebre wi asam so ebegu amanfo nwuma ebeye dan na wade onanyafo Same Gyamfi etua no na ensembi epopi apofa eye 2016 eba ababesi 2025 ana wonu mu kire mu se ase foreigners ya wonom ewo omayimo no womo reserve womo ese ye ma wonu mu nya adwuma ni bi emfa hinkosi he na wone sompa kase akasa achechire mu ekwan a good board adwuma kono womo butaye titiriw ye nam so ema womo edi dwuma ewi ase kura sika wonu atumi anya firi mu womo te ye nchai and so said the one matimi generate fund at the amount no one is some pakase edinkom of the Gold Board Act. It took over the assets, liabilities, contracts of the defunct Precious Minerals Marketing Company. So for the first year that the Gold Board has been in operation, our financials are available. We have not made losses. We have rather made surpluses. And we have published our financials as required by law, our quarterly financials on our website. And anybody can go and check. So the IMF has not said the Gold Board has made losses. And it is important that we put that matter to rest. The Gold Board has not made losses. And if the Gold Board makes a loss, the Gold Board will not shy away from that. The reason why the lawmaker in drafting the Gold Board Act did not use the word profits and loss is because that is not the main object. You understand? So why would we even shy away from that if we've made losses? We have made surpluses, and latest by February or March next year, when external auditors audit our books, that will Alfred. Entino se good board ejumeku no aban ejumeku yi se wonum ka se womo aya na asede ye se bi wonum asa akapoma na womo enwem womo aboa pa na ononyamfo Same Gyamfi wachechi mu no sede wonum atumi abo adwuma pa aba besie na ewiase ebinum eke kansam no wonya abotire ene sompa kase achechi mu wonum rekosa wonum beto ye se efa no gold hu dwadie ewo manyim ene die good board ba ye womo so abeya toa so emi yenya mu faso bebre enam so kra ma foreigners ye yi womu nyina akwasi nchen sanse sede Ghana pese wonum eyeboa ye no womo ba mfie pi ni ye hu ena womo so atake that step na wonom de emu ensam asum yen abusia yen nyina Yesu ei na yentu fa so kwade bresia mu twa ne nsam jabum enkopie mu ewo Indonesia memo ho ne yakwa wie kase no na arehosam afiri ho ba na abusia mu nye de ne nyina ne se upie mu ewo Northern Indonesia wonom kire mu se biaye bi wo hono mu a ye de empanimfo a wonom akwa ahomegem retirement fo no retirees fo na ye de wonom akwa akoguo ye ja empanimfo a wo mu Indonesia memo wo mo so keka wo mo bomu ni akwasra wo mo ntia ba akoye se recreational center bi sa no wo mo kyerem se eja to ho enam so emanipa be se edu ensia 16
wamati nananom sedo eyare ho sempa na empanifo chem se da my recreational center no wanum chem se obi nim de esiye na wanum da ho ahomache na wom hu se eja no ahyase esan se wom ye empanifo a ebi entumi enante papa anase obi nso ho dum mpu asebio gise o sano ahwehweni wai bi sase na nini nhyɛ da hu ade yi na wanom atumi adwane wanam romu amerika na ekɔwi ase wanom edan yi a wɔn timuo ni nyina ɛhyeye ɛma ebi mu di a wanom epira ye ne de wɔn kyerem so wɔn gusuo ya wɔn ɛwa yasabi a yɛhwɛ wɔnom yade nanso enipa dunsia na me ne kasa yi wɔn kyerem sɛ wɔnom nyina eti nananom se do akwaya reho sempa wanum se empanifo a wanum ehwe sa recreational center ho no wanum emabusua asabi wamo adehye free mu nyina no wanum ma wanum yakɔ esan se enye ne omo epe no no ena esiye obi nim de esiye ye nyina yesu e na hot bite kase a ena nwumre yi ye de sum free Sompa 106.5 FM Accra Emma Jane ho sekyereme na wasante mantamo Sompa 93.1 Kumasi afei ayiko FM 100.9 Kumasi afei wanu mo mubutu Paris France abrochime mo nso tie ye ewo Adafopa radio takwa aye Sompa 101.1 takwa de ye Sompa 103.3 techima ye Sompa 106.1 Sunyani ye Sompa 98.9 Enkranza ye Sompa 90.7 and afei Domaso aye Sompa 101.3 Mankasim ne nkwado ya Kingdom 106.1 udi koda note yenka ewo so na afei Facebook no so Augustine Adama otam ye free ha besintintan fidie ne so Sompa 106.5 FM Accra sada na YouTube no so ye Sompa FM live www.sompaonline.com your website here yesabo for penny orata batandama wakitire nsami nyina potokasa mu brofo afoforo bi ka ho a wetimi akọ kinkan bi Kenish Herbal Radio wanom so afa nsami Kenish Urban Radio omonso afa nsami etopeti emobia eti enka free echichi ne bencheye Lester Company Limited wode Yas toothpaste and Yas toothbrush na wape bi Just Hot Kenke dokno dedel 3 Ghana cedis pe na onso akwa pebi afei onga Mama's helping hand mama sano boafo no emeduane eye de ye will keep and afei ye wode de steam ne nyina bi medima for Herbal Center Dr. Tamida so sa ya na waba na onso waba be hwe wo ho yade na yade adwane na mro mumirika RSYD Novigi Studios esa bra be gibia ye no na fadi udwuma bia filmmaking wa bia mutwatwa skete ene TikTok fuo ya mutimi twa eye laughing skete emi ya sere saa no metimi abeje ho matwetwa bia ho ye kama photo shoot no na afa dwumade bia wodi no na wonso waba no abeje Malama Baze First Kokroko Street ho ene ebutu time Herbal Mixture itidi yade amade dia way wanum watontimi ne de na pacho wonso wapebi afei na do afidie no ato ha no mo ansem wa na nwumre yi yade di wontua no bi ene sei Posi adwumakuo ne fe no no ewo mentifedo emantamo wa makwakyira brantie bi onya ficha na aduo no ensia Haruna Adamu wanu chem so kidnap abayi wakoto akora akwahye ne dem buronyan so de ne kwaye dan yo ewi ase yensa aso ne penchi a yede no ekogina mra no sadan so na wopie mo ewo ebono epoye mantamu a MTT di mpanifo awon mo ho wa mo ene osofomame otutu etuo akasa akire mu sei kamia yese buronyan yi die sebio wanam anhye dante ensamane ya echen so wo de toto afrase ho a na kyese nyankopon ayade yentu chemfama no so market women wom se bronya wom kwa enni wanum kopie mu ewo Akwadum Christian Village kwaya adoye ene tin tomatoes ne mo nyankopon ya adom a sede ye ya makunafo ene mobrofo ene enyanka ene awisia nyankopon ya adom asompa chede 2025 eba so January 1st no New Year day no ano me pacho wonso kakra bia obetimi ede ababa be kan ye de ho na nyankopon ehyira wo na wanyamu enhyira ya no so ye de munsam ede asomwe na ebika ho ena nwumre hot bite kase so yesi adwa ya ye de esomwo me ameje pene eji edwa esomwo ema Augustine etam me free ha ebesi ntintan fidie ni so Facebook YouTube ema wo hu me na obafia papa bi an wono so bobo ni nyina kama ade ma midin Abena Abadu Adepa Kwofie ebusu ema mu afihia pa yadase akramo